Abusuafo mama kwaba eba Susan Media Toss. Ena so yada fofora Onyankopon akyeye. Ena ye ba be free kwade adanse hwemu ase. Akopiem ewo Chirabuso, ne akopiem ewo Akwansrem, ne nyina ewo adanse Asukwa district no ase. Asante Mantamu, ne nyina eso ewo N8 Anwankwanta Yamransa Kwantempon no eso. Moba beka ye ho ayabu ye ne akohoma ide. Mesra mo se monka ye ho. Ye hwese de ekwan no esitie. Se de akwan ni mudwumadie esitie. Se de enkro no esitie. Ene se de wano ene pepeye ekoso ewo kwan ni mu. Me damwase.